Abusia memo akwa baba Sojaman Scafi so and Sojaman TV so subscribe to channel no like video na share said ya unua bi enso nsabeka video no yin na timi adi abom. Yes, na abusia me bon kai say bia we writer na wo POS machine da adwuma run POS machine na make am for the amount. Yes, very fast and convenient. Yes. You saw any problem on say unya win a obehu total wins ni nyina wa ha kama bibia de dana akwam kama so na we yenim say we take it bia mix wadi e bia wonhu take it and say we take it no e be save wo machine no so for many years so ho e no answer obebo date no bebo ahyem no a choose data bia wo pe games no de utwa no ne ade kama udin so entempa na so na abegu machine no so na won so wa withdraw to mobile money so nti ba bia wo bia no writers e ba ma mo wa o tiki osmo ye adwuma especially e ba ma o pa e bia omo ye osika sembasa agent na ye osika sembasa no machine we e ba ma nti ma sanka bi se open machine bi dia adwuma me so so be fa number yi so jama me number ni 0593673300 0593673300. Yes, so jama me number eno no. Enti frɛ me ana ase WhatsApp me. Eno ase wo so hia machine sikatua bi anim nsa abetimi aka bi. Yes, na opese ye twa game so ma wa so jama fa number ya metimi atwa ma. Wo fa sister Selena so number ya 0599212255 ono so betwa ma. 0246898449 Mr. Foster and so betwa ma. NLVAG any no rush yema 25% commission so na national and Saturday and also yema 30% commission and so kama blanye nye adwuma. Okay, na yenhwe de offer anapa game NLVAG Saturday yenhwe setup we a transfer from Fortune Thursday. Okay, yenhwe event number 774. Is it Friday? Sorry, that's midweek transfer from midweek. Event number 774. Mihuso atoto 5555. We are no 6290. 62 center 90 at 4th. Good. Now so we try 62 center 90 at 4th. We are 8184. 8184. We $2 plan and I'm sure. So we try 6290 positions center and 4th. We are 8184. Good. Now the confirmation. Uber hands we answer ye okay. Lucky Tuesday or yes, we near Fortune Thursday. Good. And also event number 581. But also be 62 center 90 at 4th. We pet and will be try manimi 8184 $2. So we center and 4th. We center and 4th. We 8184. We are 8184. Into the now train. Over current of back Saturday, yeah. Wabi Chama, come. 62 center 90 at 4th. Into a video, I see in Kucha 8184. We $2. 8184. $2. Yes. Na and also I don't know. Good. Yeah. Other setup being so ever hand. And also am I $2 sir. Okay, any can hear we sorry. Okay, I'm sure we are transfer from sports event number 1421 so 260. Yeah, cost we are no amount 29 machine 60 machine 29 machine we are no abetwa single 3 first box 38 second box no the above 66 double 6 now 72 our machine until one also so to single 3 first 38 second yenkutwa 37 26 37 26 3726 3726 come. Yes, now yamla golden souvenir event number 1507
ɛno nso bɛtwa single 3 first 38 second ɔno nso wie a ɔsɛ yɛnkɔtwa 37 26 37 26 nti wohwɛ wei a nso bɛtwa wei second and first and second no owie no okɔtwa 37 26 na wei kɔ soro ɛna wei ɛba ne from 37 26 ɔno nso obɛtwa no wɔ hɔ kama ɛde ɛma yɛn yes na kyerɛ sɛ ɛno nso ɛno no na wei no nso ba current na nso abɛtwa single 3 38 first and second nti wɔwie deɛ a ɔno nso sɛ yɛnkɔtwa 37 26 37 26 nti these two strong two direct yɛfa these two strong two direct na yɛapeke aba wei aka ho 51 na 51 no ɛno da wei no so ɔno sɛ wɔtwa wei fourth and center no wobɛkɔ soro na nka 81 51 egu hɔ ɛna abɛba from 81 51 egu hɔ nti saa 51 wei yɛbɛfa aka ho nti mefa nsa ha ne yɛbɛpeke 81 51 84 ɛwɔ hɔ good na yɛmfa yɛ strong event wei ɛwɔ nan ɛwɔ ha no wei nso yɛ transfer from national event number 213 46 30 ɛtoe owie yɛ pɛ no bɛma yɛ 30 46 38 okay owie no bɛma yɛ 30 owie 15 69 69 owie no ato 26 owie 40 owie no bɛma double 6 at last box position nti ɔno nso so owie a yɛmfa event yi nkodi ɛna aba na ase ha ɔbɛto 90 ɛde alloc event na ma yɛ kama nti this strong event ɛna yɛde attach nti yɛde attach na sei na ɛba bɛnya for yɛ full game no sei ɛna ɛba bɛnya for yɛ full game no yes nti yɛ best long pair no ɛni na yɛ best 5 na yɛakɔ for best 3 so na yɛakɔ for yɛ 2 direct no 84 81 no yɛbɛkɔ for 84 free banker na waba fee na yɛtwa ama wo kama mesi number yi mu bi a bɛfa no yɛbɛhwɛ yɛtwa ama wo kama nyame nka ho ɔma yɛn kwatenti ahoɔde wɔ mu bye bye